hu agrokra kwa bokru wa hene nana Agya Brefa enen krofo egbu be na wo masi beni trase en krofo katwi ni abum se gyen what is sound be obi se o papa me akwa ya me de me hu si anu mani age o se no bi nso de ahemo wo no o se te se wo no kra on so antetwi o oh antetwi ade ne de yansu a yehu enu nti na ne wa ben papa fa me fam ene de na wo de maga na ni ba bi a woti se baby a medre de adwuma ye mu anije atiefo na me no no e de esi so na enne no baby a ye fa no ye enabuo etomri bu ho adodo na wo wete radio so no enabuo no ya no na de kwasiburo ne de na afutu afra ebirum mpo ye won se de kwasiburo ni aye won de no saa na akanso ye de tie nanso ya na nye saa na tie enti ye de ye nabuo no ye woda ko ye ka ni se no obi wo ho a oka enabuo no onte ase oka enna obi wo ho a 1 week no na me kai se me de ba de se enti ye woda kro ye da ba ko ene ye wo nanu ene mienu nansa ene nan ene num ene nsia ene nson enti nanson ne ba na eda na wo sha ase kan no asa ba besiso ebesiso na ye na awotwe enti akanfo ye na awotwe no saa na tie enti se ne ya woi se bibi koso ya woda ba ko ne twa mu no metimi aka ne se eye ene na awotwe na asem no esiye ne chese esi ya woda nti se ne ya woda na beto so a eye na awotwe saa na kanfo ye na no ye hye no efiri baako ekosi nson no ne chese ne nson na ba nti dano ade ne si ya ade ne beto so no eye na awotwe nti yebu a ye wona awotwe baako na awotwe mienu na awotwe miensa ansa na ye nya bosome nti se enti mi ka se na awotwe nan da bi eno de ne ehun se ye bosome baako bosome baako na chi no ye wada duanan eno ye bosome baako ene na awotwe mienu bosome baako ene na awotwe mienu na ese eno ye 40 days eno ne ye da duanan no se na nananum na ebu ye na enti ye da duanan maako enkono ene wa fe baako mu enti na ya na nananum ka se ye di adae kese a ne che se adae no de etwa to no eno no enti ne ya na ya to din se adae kese sanse nananum gidi se sabre no ena ye sitwere so ma won we wo ahimfie ho no wo ho ana nanane wo hu no ebu okura na oyare enti ye sitwere so obi abeba ba besa enti de onhu no na dwu ya baso de wanhu no nso obebisa de mpanimfo nsa o ebia mpanimfo ese menhu asomasi menhu obenti o kan se ye si twene so a that is it ye twene so twene ne ye si so okay se ye bo twene wa himfie se aboma na se fontom from na wona ba besa na eno na ode kan na ihe nkwa e wo fie ho enti ne ya ne aka ye twa ne tin se adae kase no sanse eniema bi wom na we ne yede betimi de atodwa e wa ha se eno pa ho a unse yaka kosi e de duanan but ye wo bosumi nsia bosumi miensa ye wafe ni nyina ye kanasa na abo nso bu ho a obetena afidie so asade ya atwo no brofo mu no wo so obi ama ne 24 hours ono so be kire mu a o so ama ne donhwere waduenu nan aka mu ye nim donhwere waduenu nan eni o mo kan sa che o adan di o baka kire nse wa mana kosisa ade be kire ana kosi wo kira ni sika na won famre no enye 24 hours wa mana akosi wo kira ni sika na won famre no ana ade a wo ye no on famre enti efri na akro wo mo kan se ya mana wa mana akosi 24 hours no ebi no kura aka se ya mana 21 days 21 days in the same woman na watch me yensa woman na yenti min ka se wa man 21 days se boni na atro 21 days basa wo kan twi no a woman na watch me yensa eni so atro 14 days woman na watch me no enti enoma ono a wote fie enim akan no ote wasem a wo kana se yie sense obeka se woman na du nine medwene yen especially ye Ghana fo yi duru me bia no me bi wo ha aka akiri pa o chese wotimi si age abrofo no de na tumu so much amafe ye bibia na yesisi ni trase aseweni obu nkompo ko Germany pa kokohwe German fo
just bia omudi go ho hwe nuanom China fo ekura we ni bia omudi go ho Ghana product bank kura na be hu say ya tro ye de ayi kura ampo sana asem ne sie enti eha ene ma ye hu say ye ne ma bi wo ho a ese ye san ye chi ne ye kokofa na say de ha ye eye asem wa ye ka ene say de ye twere no dodo no ano ya na de ye ka no ne asan dane twere enso e wasa de ye twere no ena wasa de ye ka no san so bi te onyame ensa wo se we on free ho a na koye dodo akabia ne je say nyame bebre na se wo di on di kan dia ne je say nyame ba ko onyame kropon ba ko pe nyankropon oyo nyame a oye kro no ye pon nyankropon asem ni nyina ni nyankropon nyame a oye kro no ye pon ne je say osoche bibia enti woka uyi oni free ho dia ne je say akoye nyame bebre enti yenhwe ni ye na tomi bo ho a ye kan se bi ho ye sisi ase ba no ye sere na ye chisi achi ha ho nso enka ye sere ho on se usisi ni sisi achi se usisi ni ena na se oba emotomo a na sisi achi no that is it and no enka sere no it is a one hwe ya wo di broni de e ba ye akan de na achia na asiri trase enti we de ebre no nti me de mu si ha na o si ho anu mawura mu ha enokre e wo ma se me ma refi ho se na anu ye cheche ma bai mu na so aba mi a cheche de na mu bu na anu mabu ni yi na wotwe mienu na wotwe miensa bosome adadua 9 na etwetia e dia mayen mate enti we de nya say university for na emu no ye nyina ye nsuama university for no so ensua no